Deuteronomy Chapter. Sɛ Awurade Nyankopɔn de wuduru asase a worekɔ akɔfa no so, na ɔpamo amanaman pii firi w'anim, Hetifoɔ ne Gilgasifoɔ, ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ, ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ, amanso a wɔdɔɔso, na wɔn ho yɛ den sene woɔ, na Awurade wo Nyankopɔn yi wɔn ma wokum wɔn a, ɛne ɛsɛ wɔn pasapasa. Wo ne wɔn pam na ehu wɔn mmɔbɔ. Na ni wonni ayewareɛ, mfa wo baba ama ne ba, nso nye ne baba ama wo ba awareɛ. Efisɛ ɔbɛda ne wo ba ni afiri machi, na wasom anyame foforo, na Awurade bu afu mu na wasɛe wo ntɛm. Na mmom sɛ monye wɔn nie, munnwiri wɔn afɔrebukyia, na mumbu wɔn abo adum, na mutwitwa wɔn abosompongu, na momfa ogya nhye wɔn ahoni. Na ɔman kronkron ne wo ma Awurade wo Nyankopɔn. Wo na Awurade wo Nyankopɔn yi wo sɛ bɛyɛ ɔman a wafa ayɛ ne deɛ, aman a ɔwɔ asase ani nyinaa mu. Ɛnyɛ mo dodo a ɛsena aman nyinaa nti na Awurade de no ho abɔ mo ho, na wayi mo. Ɛfiri mo na musɔ aman nyinaa mu. Na ɛsiane sɛ Awurade dɔ mo na wodi ne ntam a ɔka mo agyanom no so nti, na Awurade de nsa a ɛyɛ den yii mo, na ɔgye mo firi nkoafie firi Misrim hene Faro nsam. Enti hunu sɛ Awurade Onyankopɔn no, ɔno ne Onyankopɔn. Onyankopɔn no kwafo a ɔkora pam ne adɔyɛ ma wɔn a wɔdɔ no, na wodi ne mmaransɛm so kosi a wɔn ntoatoaso apem soɔ. Na wotua wɔn a wɔtan no ka wɔ wɔn anim na wɔsɛe wɔn. Ɔnyɛ nyaama deɛ ɔtan no, obetua no ka wɔ n'anim. Enti di mmaransɛm ne atemmude a merehyɛ wo nna yi so na yɔ. Na sɛ mutie atemmude yi na mudi so yɔ a, Awurade Onyankopɔn nso bedi apam ne adɔyɛ a ɔka ho ntam kyerɛ w'agyanom no so ama wo. Na wadɔ wo ahyira wo ama wadɔ, na wahyira wo yafunu mu aba ne w'asase so aba. Waburo ne wo nsa ne wo ngo, ne w'anantwie mma ne wo nwan mma. Asase a ɔka ho ntam kyerɛ w'agyanom sɛ ɔde bɛma wo no so. Wobehyira wo asene aman nyinaa. Ɔbarima anaa ɔbaa renyɛ obonini wo mu ne w'afie bua mu. Na Awurade bɛyi yadeɛ nyinaa firi wo so, na ɔremfa Misrim yadeɛ bɔne a wonim no biara nto wo so, na ɔde bɛto wɔn a wɔtane wo nyinaa so. Na sɛ aman a Awurade Onyankopɔn de wɔn bɛma wo no nyinaa, ma wɔne nhu wɔn mmɔbɔ, na nsom wɔn anyame, ɛfiri sɛ ɛno bɛyɛ fidie ama wo. Sɛ wo se no wakoma mu sɛ, amanaman yi dɔɔso sene me, mɛyɛ dɛn ne mɛtumi mɛtu wɔn a nsuro wɔn. Na kae de Awurade Onyankopɔn yɛ Faro ne Misrim nyinaa. Sɔhwɛ akɛse a w'ani hunuyɛ, ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ, ne nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu a Awurade Onyankopɔn de yii wɔ no. Saa na Awurade Onyankopɔn bɛyɛ aman a wusuro wɔn no nyinaa. Nkotokurodu nso na Awurade Onyankopɔn bɛsoma ama wakɔ wɔn mu, akosi sɛ wɔn a waka na wahunta no bɛsɛe w'anim. Ma wɔn anim nyɛ wo hu, na Awurade Onyankopɔn wɔ wo mu, Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu ne no. Na Awurade Onyankopɔn bɛpam amanaman yi afiri w'anim kakra nkakra. Nsɛe wɔn prɛko, na ewuram mmoa a nɔɔso wo so. Na Awurade Onyankopɔn de wɔn bɛhyɛ wo nsa, na ɔbɛma ahodwire kɛse aba wɔn mu akosi sɛ wɔbɛsɛe. Na ɔde wɔn ahemfo bɛhyɛ wo nsa, na wasɛe wɔn din afiri soro ase. Obiara rentumi nyina w'anim de bɛkɔ akosi sɛ wobɛsɛe wɔn. Wɔanyame ahoni no, momfa ogya nhye. Mo w'anim mmere ɛho dwetɛ ne sika, na mfa bi, na nsum mfidie, ɛfiri sɛ ɛyɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Na mfa akyiwadeɛ nkɔ wo fie, na woanyɛ abusudeɛ sɛ ɛno. Ma ne nyɛ wo tane n'akyi, ɛfiri sɛ ɛyɛ abusudeɛ.